maye wo ho ebe te se ye wo bra nwom bebre wo ho no mo a omo beto e de amade ye gro ne bra no tini patete ne nchen saa enye da kope ai ebi ni enye da kope na ye de ye nya ne dako debi ye gro bra bia dansa de bia ne de ye de ti de bia na se sakoye se ni gie e wo kru no mu ho se maya esisu a omu be hye brase nti ye ni gie nko aye bo nwom na ye di agro me de mi be hunu se abusua bi we ho aye frɛ no betenase na ma me nana no ye me ma me se wa no no mu won ndondo bi ehye moto mu aye bo na ebasa na bonse mu di mu bo sa ndondo mu se mu di agro no mo tronwom ti eni je okuru no mu akopim se agro no bekọ na wie okay ye de nyame ase pa se ne wama ye hu ene se ne na agro no that time na esi eti enti ye hyehye ne wie na obetne dwom na waye so hema ne eche na de nyina awie a that age no ye so aso aware sabre na manfo sinesiriwa ehona ye no na bispa na mema esi sukrumu ho no esuma mu ofanom mu ebesuma ese wanom obi so besuma ne papa besere se omne papa so de ni to fumo se afie wi mu a abaye esi so edie ma me nkosere ne ma nware ne mobra enti sabre na obi ehwehwe pebia ma ne ba na se odne ni to fumo ahwese ne wo fa ase bia so anwale a obepe obekwa akọhwe bia ma no okay enti samre sei no aya na efutu a yedi betu oba na ye gro ne bra no na hima ne mampanyufo etunu wodam ana adana ya bo dwa data no eho na ye tunufo eno de ansa na chase se ye gro bra no se ye no be din komo nti efutu na ano no e be kasa akire o bia be ka bia akire o maame side ni ohima side eni nuanom aka bomu a ye hwe se de ye be ye no bia be ye fefefe no be hwe se mu be hwe mu husu yi nye sabri ya ye be ye mode we na mbugu ye ni mu ase so ho nti efutu be koso e wo afanu ni nyina maame side ni ohima o edi ama nkola esisu aye be go mo bra no na me das pa mayembra chibra no chibra se oba na enya abotre na on de obu ne nsa na wakohia bema na yede ne kokyere na hima ehu se foundation we lay foundation yin san hye wa ono na mo wo bibia na mo yema sa oba akro no chese di ebe ka se eni ho te se die me ma meto se ye chiribra okay na no mo ka se we chiribra ye ma edu twa esuo no ma okotena esuo neja edu kotena esuo neja na chese wan hwo hu su yie na wakakonyi nsen na wasa de anim guase e de abre wo busua entititi wona si we mu fie we mu de omu ye chiribra wo na chese wo gu obusua enimu ase enti no bia mpese obete se ne ba ye chiribra enti na abata no ehwe yi obu okura na mfie du miensa du nan no kura nuru no pese wo hwese obego ne babra se de be ya enkofa nim guase meka no enti chiribra se ye twa nipa esu ni de ma meto enti no de mintimi nka mu asem bebre na minim se we chiribra ye twa osuo ma wo kotena esuo neja odi nguase abeka ebusua no na tete won se na yimfu eni nsuo na ya ne twitwa mu nti se edi utwa nsuo no kotena neja na wakobo ekura na nipa kro no wonyem ye no bia mu mienu nyina na ya pamo afri kro ni mu akotena esuo neja se mo nkobo mo bra wo ho aha yo nana medase papa na mami mbiso eden ti na eja ye nana no na man koso anye ama ana eno so modernization abeka no nana anka ye beka se ntwe mu efri se nansie mu na meni nana ko wuhima edin komo oye bi fefefe ewo ni kuromu ho a kumewu hima se kokofu hima so no so ye bi kokofu hima so ye kumewu hima na meni edin komo personally eno no ni mi kan de oye bi kama
ti me kan se baby obesan ayi bi mo no me pese me ba na ye nyina ya beta akire na ya hwe ama na ye kama na se de usika no chese ye fe pa wodi hu pictures ni ade a na nti enka e nkran hye semma enkola na nka esi so ni se ya no mo say human right nti no uyi oba no fujina so ohun sebe eno na ma ya mamre ni amane bebre no ma ya eteke mu enka nanka sade ni wo hono ma nanka beboa pa afisa abaya bia bepese obehwe ne husu yie ni agro ne bra na chede akura na se ni munyam a ode abre ne busuafo ne sanse sane ma ne nyina no ekoye se aya atete kwa eye tetesem na bi hono ma specially asofo ene eyinum bibi omuhunu se ya amamre ni amane bia ya bosomsem ema wo mu tie nam so ma ye niam bebre no etike mu empo akonyadie kura no no mususu se abonsamsem bebre sem mo de tutu enipa ni bitirimu nti no na ma enipa ni bi wo hono mu a ade no onyanko beye nenso de wate afri ni sofo hu nti no na eye ne den se obeji atum ni nyina aka hu bi na ma ya mamre ni amane bebre no ate aka mu okay mame no enko unia komewu hima de no ye no eno oyi omonofo no gu so ana ope modi we bia oye no pacho ye ne say na de ni picture sami hu ye ne de fra wo mu enwira wo omonofo ne so okay onye si ho no onyama be sen no ma be 8 wow eni akumo ma wa ya de na akumo wi ma wa ya de pa nti o ka so be sen yi am se brebi a obayi bia no epese e pepa himafo ni bi ni akota ekiri ni akohwese ni a esiko ye de ya ben kumase ye bukumase mu dada nti dru se bibisa na e de nsen kola ni bibi tuo mu ho esi ho se because minya bi aka meye pa na bode wrei minya bi amagro minya bi amagro pa ama de eke bi o se bo ho bi ake bebo ni aye ni de ahye ye nyina ye nananu monimu nyam esanse de omu yegu wo no na nya ade a na enye na ya ade a na ye pa ese namafo na manene ni nyina akem ama akoya atete kwa enso nya atete kwa sabre no no bi nye niema ense mfata se na obi timi gina ba obi kaseti apanyini bi a na wonim sunsuaso a betimi abaso ama no ti na nko wonye saa enso nsanse enne no obi anim se obi a won right nti obi atimi ye de ope ema yehuna mane enamafo yehunu se yehuna mane pa ewo entete ye ne niema bi a ate akemu aya anye no yehuna mane pa physical and spiritually nyina yes because say enye se akola 14 years obetimi gina baby na wo kaseti apanyini bi a oyembe show because fibe no free why na tete no but nke agro ne branca onye se sanye ma we no mo no usuro se hu be kan because wo bibi wo mu se me ma me ho kwan ma ye gro me bra e ma me busuafo nim nipa kro ofa me a woni mete a enka ade a me ye bia no menim se me wo mpanifo bi ta mechi ensanse bi no nim se oni obi a no o kasa wo nwene ho wo ye bibi a wonim onhwe baby a bonu bi a wodi bi a wo nwene ho esanse wo odwene se wono nko a e na efo so bo ne bra ti di ope ne ho no e na woje enso nkeni se basa yo yeda sepa yene nana owusua mpranwo e na edi enkomo oye boshan hima kumase boshan hima ene yengana man je topica na watwi ye kasa edi afa ho eye bragro titi no yebeto ye yakenkan ho ade saa ye no se de yangu ye brana ye krom mekai mimi de baaye no na mekomi krom edina bibisa se oba no enya hu ni moja edi kan nanim na o maame ana onana ene bebo krom ho hima no ama ne se me ba no me nana no sei na me hu wo no ho ana se hwan na de sa ama ne bo no ko hima sanity se unya hu no pe se oba ebunin se edi kan na odi kan ko yi o hima so tire se me hu se me ba no wo bunin sa na ofa no de na kwa akokire no na obusa se adentina ye miemia no fo no yenti a omusomu no o pese ohun se wonyima na wonyim sen a yentimi ngo bra
Okay. Obi on mo ye bra na no ne bia wo ne be ma koda na woni nsen. Nti wonyim so a ye ye bra na enye fe. Bi na me hwe wo soro ha me ni age a me siri. Ekwa dia kata so kakra. Okay, enti nananom se oba anyim a mo so no fuo ni mu a mo hu. Oba anyim a unhu ni ho hwe kura wo na ha ene ne nofo. Se onyim. Okay. Obi ho no ma hu bibia bet. Obi hu ni menase. Ni menase. Ene ne nofo se onyim. Nti uso mu pe obi hu se no ohima ne beka se fanebra na wo maame na wo kwakoba amane no wa wo hwe wade wo fie nhwe se me bayi okogumani mu ase na wo de nako se ya mamre nti no wono de wono onim se okoka se de ben ya bibini a enye se ne ba na yichiribra nti no tumi kakoba amane se ohu se ne ba ne huni mogyaeni nti no de ne ba be kire no to de ne be kire a na yehwe se bibia fe na because sa bragro no tete hono se na ahemafo ne keka bom na ya gora bom se we ba be frefre wo mo a ya beka ya be ba mane se wo ma ye bra na nye man oba ba na ye ka bom bi a enum enan ne ya goro mu nyina bom wo hema no betoto ne ma ne bi de ache se nimunyam hye se maya ewo kuro mu no wo mo aye bra na omo maame no abe yi wasotire nti wo betoto ne ma wo de be che wo go bra wo bokapa wo yo hema no wo bokapa se wo se wo e ofe e wo ni jeso se maya fi kuro mu no ade fefe se wo mate wo hwe wo nso yi na wo ye begro mo bra fi se wonyimo a yentimi nyine no funsi so yentimi nyine no funsi so eno nti na ya na ye de omo ba na no mahwe omo mene ase ho se ehume a ama so mu no fumo yidu se wonyimo a enti se ye nya hwe na nahema no confirm say we de wonyem process be na wo so ofem sa week na mu ana mo hyeda bi mo de twe mo de omo fa entity ye bi mu entity ye sa na pacho mo de ai se ye do be kire ohima se waye bra na yehu se wonyem a ye hyebre eda na ya hwe enko emaya sa abri ni mu no omu nyina be eye bra no na ya ka omu nyina abom enti akora bia so tete wono nsa na akyede a no mu nyanti na ye obi afese ye be gro ne bra no nya akyede bibiri free ahoho obusuafo ahemfo ahema kyese ye hye wodi munyam sanse wa hye busua no ani munyam no nti no se basa na edu be kira maya ni nyina ka bomu a na ya hye mra ye di omu ye be gro omu emse emu eniema ewo mu ye do be konsuma akodwale wo ye akodwale wo nsuma sutina ewo kromo no ye do be kom se de ye Christopher bo asu no ye do konsumu kodwale wo sutini mu nti dwale wo wi asabre ne de wa ye brefi nyese obre mu na wo fi brani mu no eno na ye do ko ne kodwale wo ye wi a maya tunyuma di wachi na ye do wa be fi ti do be fi na fi ye be fufuto ye fufuto kokko to fufu bayire tobode ni wo ahodo be mi ensa de di susane ade aye de yefufu no de wo egusu ebia wase atwani o kan wa che ye yambe hu bio nti o kan wa che masika ye bayire to no ye obi a ye mfa mu so ene wo de ngo agusu ena bode to ebi wo hono so aye hye de fufu aye de nkwansusu ane eyinum na efra ena nyenkon susu kete na de enwono no eno ne de fra ebi okura de nkuruma so eka ho ni nyina wase kire ni nyina kyese eye akanduane a nti ye frɛ no brato saa to bebrebe ni nyina ya ye e de sisi ho no emema ne maye wo ho no mu no se ye de sisi ho na ye ya mamre na oba ne de na si ho de nwura kata efra no na ye de kosua ni bi ahye nenum ye si mum na ubo mu abo modwo mu kan bebisa we no ende mi nim because ende na me hu bi ba na me bisa say eto ahodo na na mo yema o ma ye gro wo mbrasa ada no so si ba ye bi o ho a ye fa fufu a emu ni so e bi entina mo fa
ye kire say ya kanuane no emu ahodo bebre chese ye nuane ye ahodo bebre na sa ato no so ye frɛ ne brato okay nti brato gu ahodo bebre ti fufu ni nyina bebre be sa na ye amamre ni wia na fem kola omofum eto no na hwe hayi mamio so we bia ni ai we bia umawie amamre aduane de na ye de ni nyina wie no na ye sisi omu ho fefe sa ahema eyi omu tia ka omu bidie na ye fro mu efom fufu na suru kente ye de omu asidwom se ne ho no na akyede eba no nti we ni chance na esi na ni mo de be gya akyede ana se we de mistake na chance ni be si de nim but also silver BC de ote no de minim de entia Elizabeth antuma eni sika e manfo bebre be chade okay but say ye grow brana dia ye dress you say e de onu funi guso da ye grow brana de onu funi guso de nkuto afa ho amana ye shemshem na mo quantize nkofu adentia na mo do mo nkuto no mo do mo nkuto ma body ni ye fefe such as oba odu sabre na ne ho nsuo sanenti afi no wa ye fefe safi na obi si na abrabo kwan mu nti ni nipadua no na ye fefe yo ene afei na odi wafidie no ato Akoma 87.9 eni onua TV a Ghana month na mu no wo say yetete niama na bi na yebuso a yesu da omro ana we football age eja what's what you say okay 57 more 57 oh bro 57 I'm 57 unya 60 years unya 60 years o sa ta Joseph krabe he woni na me krabe nya sen eja manu system mum dia system mum dia ni abia na sia no 58 ye wo na ye tro dan ho o mo tro dan ho date of birth no ma me mo tro dan ho ni bia na se wo birth certificate ana de na ye boss e bia sa da we na Kwame Nkrumah ye say no mo tro good dan ho sa because me buy kwa me no me nya pe no ogina me kwa no awu be actually no no ya 66 ente ja wo so wonya 60 years okay me pa chopa o de yan koso be who age no 58 59 so also wanna me fama 58 59 58 59 Akoma FM 87.9 Akoma edanciona yetu midiatina all day Akoma edanciona midiatina all day if you are nice Sudi also 5 years e be na nyama o carry ana why o fra edua no ho atra na maji be ni so e che Nkrumah egu ho e jo fu kwa utimi mfo utimi fa santo ho kafra and I never say Nkrumah na ya mu di ayoyo gu ana no wo ma me wo no wo pabre de pa de o ya wa bet ha wo ka sa se de mo ma papa ya de mo pabre wo pabre come insem ya wo ta me de ya de ai faako nso asodie ni bi wo da awofo ne so ye nyina ye ka ho bi e wo se ni me bi ho no mo a ye die na esi fom nso akoye se asodin maso na sese ya wo mo o kano nkola be wi ase asodin pa nti che se both sides ni nyina e betima ka se nke wo se awofo dwumadie bi wo ana se nyina bi wo a ye die na esi fom nkampewanyi se ni besusu nanso nkola ni nyinu ba bia na eje wo pa mo mo wonu e bone bra e ko ba saade a enyin se no ko obebu sa kola bi wo be nan o say 22 23 on titam be no sha ase awo sa kola we eni je be no benya wona brabom na wo be kire ne lifetime nyina because ebi nkola no kro wo mo nye papa baako wenku na nkola ni hwem
Take over sana nkwala be criminals. Nkwala na wawo because of so many good foundation ti. Nkwala ne be dane akobofo. Nti sese problem aye face we wiase ni nyina ka ho. Ka ho fi say ya wo nkwala boni a. Nkwala boni ni be nyina be ye akromfo. Omo be nyini na obi ti wono ma o si we de mfa me hu e fa obi a ho. Ya sa ware ne ba ya no. Ya sa busa ne ko ope o se a wo pro ma bona ama ya oba na wa je ya. Ine ma pepe oba ne se de ho kanwa. Be ma ne jane. Ama be ma ne sister e friend. E ka jame. It's just an answer by intent. I'm pressing it with my bro. Yes, I'm my intent. Akoma ejo. Akwa papa. Ena your deputy station manager William Evans Inkum, Mr. William Evans Inkum, onoso ewa ha. Ena your Mr. Michael Ofosu Efriye, onoso yensem training, onoso ede nenimonyam ebeda abebwa yenjumedie. Nenne dwumedia ye di nyina otitene ni a otna konwem ama nne dwumedia ni nyina ebekoso ewie pepepe nana ama echa otunfo fonton from hima tinana yema wakwa ba kwanhwon koso kra say wababa beka yensa na yebema enyomtufo na ma yenyom sema kitwe bi fonton from bi wo ma eni ketebi wo ma na nka modia afefa modia amaye na nana hima ehu say oye otufo fonton from hima na yede ketenso ageno baba na wagena konwa nti ebi wo ho a momfa bi sai maye na yemboaboa ye ho nyefa de aka no ento aso. The Bea Mreninti, you bet to me, iron and term. Nana Chairperson, distinguished ladies and gentlemen, staff of Akoma 87.9 FM, our trainers, trainees, and all hearing gathered, I say good morning again. Permit me to quote Philippians chapter 22, verse 1 to 4. And the Bible says that if there is any encouragement in Christ, any comfort from love, any participation in the Spirit, any affection and sympathy, complete my joy by being of the same mind, having the same love, being full of one accord and of one mind. Do nothing from selfish ambition or conceit, but in humility count others more significant than yourselves. Let each of you look not only to his own interest, but also to the interest of others. Have this mind among yourselves, which is yours in Christ Jesus. Amen. Nana Chairperson, today we'll go down in the history of the station as one of the historic moments since its establishment in this part of the country. The station have distinguished itself by providing quality content in radio broadcasting. We have contributed to national discourse and development through our on-air programs and reportage not only on Akoma FM, but on all other media general platforms. Ladies and gentlemen, today's event is also a special one because in addition to the aforementioned, the station is moving a step further to provide livelihood for 30 young ladies within the ages of 24 and 32
drawn from different parts of Kumasi, by providing them with skill training as part of our corporate social responsibility. Let me put on record that the station, through its Akoma SEM program, is already providing support for people who have come to appeal for funds and other various assistance. And today, we will show some on this TV for you to see some of the things that we have done over the years. What today's event seeks to achieve is to train young ladies to acquire a skill with which will be a career path for them. In this maiden edition, they will be trained to acquire skills in bead making, local drinks production, wedding accessories, production of liquid soap, shower gel, softener, ointment, hair food, among others. In addition, the Akoma Boafo project, which we seek to launch this morning, would also provide medical support for children within the ages of 0 to 16 years. And as and when the project is in a position to do that, we will not fail. We are committed to give back to society as a station and will continue to do same. Let me also use this opportunity to thank all who have in diverse ways supported the station in our previous call for support. I plead you continue to impact others by continuing to contribute to the Akoma Boafo Project Support Fund, especially as our responsibility becomes more by the launch of this project. On this note, I especially welcome you to the launch of Akoma FM Boafo Project on behalf of management and staff of Akoma 87.9 FM, and I pray God continue to bless you. In conclusion, let's remember what Jesus said in Matthew chapter 25, verse 43 to 45. I was a stranger, and you did not invite me in. I needed clothes, and you did not clothe me. I was sick and in prison, and you did not look after me. They also will answer, Lord, when did we see you hungry or thirsty, or a stranger, or needing clothes, or sick and in prison, and we did not help you? He will reply, truly I tell you, whatever you did not do for one of these people, you did not do for me. And so for whatever we are doing in support of these young ladies here, we are doing it for God. And that is what I want us to have in mind. On this note, I thank you all for coming, and God bless you all. Amen. School sir, me literature brofo. Na say me manager so aka brofo me na ya kire mu twi. But say nyina yete ase, ana ya nte ase. Ne tinti ni tietie nyina ne say Akoma FM, moda ya Akoma so. Enti ye be say ye boa ye nuanom nkuma. Omo pese omusuan san adwuma. Tin san adwuma na obi kan ansem. O chiam ye ni masem ka o say na wasumu a. Enti san adwuma na ye be kire no. Enu bi na ye manager de tu dwan liquid soap ebi na me nua ba na hye na ode te won we nyina ye be kire bi utwa wani ahwe obi wa wo de na America no we nyina ye be kire beat making local drinks e be ka kromba ye setup no wa ha tumbe hu local drinks no e na soft na e parazone me hwa me nua ba ma ne nua allergy me hwe ne ni ye be kire nyina bi se be ya ye be nyansa no dwuma na ye betimi e de abo ye ho bra. Ye kasana anasa me manager e kasana ye hu se be me ni monyamfo bi pa o tutata no ababeji na konwa na mtima ye me de Mr. Samson Obin Apia, Perfect Aluminium Enterprise Chief Executive Officer ume mfa nsembo emfa ehia no so de nani monyam e ba beta dwumedie echi CEO ye ma akwa abapa de edru so no me manager e kasa no oka se Akoma mu nsem ye boan kofo pa na beye bosomi nsia kakra beye de ye nya ye eni ye be mamu ahwe kakra enti meto nsa afre Akoma mu nsem ye executive producer Nana Bila Kantanka na mama mweni akọ screen na e wa ha no so no ka ye bedi besi ha ba de wiane nti ye di si ha no ma mu hu ni ye but me gidi se bebi esi no mo be hu nti one ne deputy Spatus Kojosa akode nti e roli a na oka ho nsem kakra
na mo hu dwumadi a ye di ewo akoma mu nsam dwumadi ne so nti mo fa nsam bon hia no de me kwatena ho aya me ka gina ono ne bre ya daroma eno mo produce me na me de ba kwatena ono makasa nti na wadama Aunty Bea yada ase na de di kan no nya ye be ya kire mu nyina ye nia yaye etwa mu dada Bible say nyamesom papa ani so bi ko henya nka yusie kunafo mobrofo no aboa won enti ye de no nya te se obi na obi ada wan hwa akwara no nko a na se na wonim ye na japade da bi obi so be hia moa de na wo ye de aboa no adaro ma eba no sa ya na esufre mu a tiefo ne ahwefo na maso ye mu we titiru nti na ama enedwumadie we ye da na die anase ye di sa adwuma ye di ne nei sane ebe ya ochina bi obi fufuro bi nso hia sambo ne bi a yatimi aso ne mu na de ebedi kan de a kire mu ye nua bema ba ko a owo university ono a ne di pa eye construction work no ye ya no timinya sika kotua na de machine o share de suase no afa akaso yeso to books a o de be sua de sika ni ho o ma me be su kire yen ya mfa ma radio so ama TV so enso ye yoye sa ma me no na ogina ho no enti sika kakra ya de boa no mo de ton books na ya de amano a ewo envelope mu a wo gie no we ya nka ho asem ewo TV so ama radio enti mo ante ho hwe e kire o se nsem no bebre ho no a eba ya ye ho adwuma wa ase ha ya mfa mfro soro enti ono no de no afi Frank yanko next one we abaya ne din ededela na ono ba ne din obeka kire yen no so de dela e kire hu say din foforo e wo ho se be ma ne nada free se be ma ne da ya nyinse ba wo hu be ma ne bio sabro ba na ne bra so wo be wo woni ne ho hwe enu achi osanso hepatitis B ewo ni moja mu a se wa anwo panie na owo ne ontimi ma akwara no nufo ti ebisebisem na yesi aduro no eye 1000 cedis ya ne ye program mu amhwe ebie sa abra ne mu amutie no mo ho ye hu ne se obi a wonya 1000 ento aduro emfa ngo panie no enya de obetimi nya sika toto no ho ne ma de ahwe akwara no ti ye fato ye ho so aduro ni ye ma ye nua ba wura ene ne no eco hospital ho no mo we muto 950 Ghana cedis enti 1000 edema no 50 ne sama no se on famfa kan kofi enu achi na yesa tisi kurumu kototo nkoda ho niema lista na omo ayama no hospital ho so de beba bewo ye to ni nyina edema no na enu achi sika nso so a owuwi a ye de beyi no afri ayarsa bia nso so ye ni nyina ready a bra ye ne no di sa adwuma we ni na wotwe so na owo ye ti se ya nso ne musa ada no a ke nim ne ebesi nyame adoma wo akora fe abrantie bra ma yen hwa akora no an ho fa asem nkora abrem wo de hwe so nsami a mbisasi a o wiase ma dwendwen ni mu brabo ne ka ho na mani mu ayesa hello enti de lanso so ne ba edie ni yen kwa papa bi ti ase ha ya askwada dem ha sabe na ni efra wo hunu hwe ya wa ha no beto ayen se na ni efra ne ma so ne ma nkoye nti bi kura wo hu wo mu ba bia woda empa woda so mattress na tetea ma akanua no nti woda se ya obeso na nchi ne honam nyina na abia nti na disredi a ode ba ebedan nyina se ope mattress obeda so samunya akwan hwe bi wo TV so saada no a wopan de gina ho no ye fre na ja Osman wote askwada dem ha ya na nyame adom nam yensa so a yenya mattress fe mono rubber hye ho papa ya ogina me nchen o mu fi adwuma mo ya ne mattress nti hye no so pe bia nti mo adawroma e de fa ka free band ma baaye e de kokoma papa ya oji ye ne sama na dropping de to so kokosi no ofie papa yi wada ya se abisi ne da bia ofre e da ya se nti eja Osman so de eno no o sha aha menimi nua ni ejina ho no pegi na ehyen finfin oba akro
that time na ewura nso so ebọkọ na ho na Aunty Bea ni ha na watu kwan nti e manager e no gyina ho na oye presentation papa no no en fefe tuntum kama wa so aha nti eno nso so akwa na Frankie ye free aja Osman na yenko prisons brenya ye bodawro e kire se ye nuanem na duafo yenkofo bi asabe o masetre mo den papa sika abantwa edema prison ni bia dako se woni efiri anopa obesore kosi anyimere obeda eye 1 cedi 80 pesos enti so be di imprensa so chemiensa 60 pesos can say 60 pesos enti bi sasa sister bi ton koko wa heya wo mu ekodi bi embusa so mu kwa ya moto san koko enko an yesa ne 3 cedis na de asichira ka ho na pe masa na akosi bia ana brodo ntum free ho no na be se 15 to 20 cedis de na eko enso aban so betimi 1 cedi 80 pesos ntu hwe o madidie mu a edin abrante bi ba ha ne be kasa a kire ne ekoso ma yete se omu enkwan da o manya na mawi ye da ide adua gu nkwan num ti beans na yomu na mo mowe eno kura na esimutra yeyie na mi firi so abesra mo no enti ne memo odin ma wo mu ye to nsa frɛ mo ma mo soye mu enti ye call central prisons ene ye call menshia prisons hwɛ ne megu ho na ni nyina kuma mu nsam tiefo ne adofo adawroma soye mu a ye call yesa adoye wei eye kuma se central prisons eno so ahofedua kroya menja da dam tumi ne ento na nimi adawroma na ogire mu a oye presentation ama commander no the whole Ashanti region aye prisons commander ono na woje aye achede no nti na yenso aye ko ye ejigina nche ye ko inside ko hwe mo asetenam ne ade adom so nsa no dwuma se de mo pese musua ye o mo ye ni nyina bi o ho no a o mo ko kyerɛkyerɛ fefefe ye free ho no ana afi ye kyerɛ ye ko central prisons nso aha we nyina ye menhia aha we central prison front ye ko menhia nti Frank me hwe menhia de no ye hwe menhia de no so kakra menhia we so bra ya ilodu ne ma ni koduru menhia no afi na ye yie ene we nyina ye menhia ne ma de ko ho no hoso ye ko ho no mu kokodi nkomo no mu ko ya sorry kama da na manager president bia woto ye na nyasam keto anya da minister say manager we oba na sorry na say ori president leader na yo so be ye dwese ma mfa ho ono abaje na ade ato sanse oto no ni yie pa nso nti da na nyasam keto ha inim se sa yi no mutwa ya nka mu yi kakra ma ahwefu ehwe bi nti se we so kosa yi menhia prison commander wo ho no ono so na ogire mu age achede no afi yen free prisons yenua aye jovi travel oda no ne ne koy odinsuo ka madi yachi ti ene no ne koy bibia ye free menhia prisons no ana afi ye ba yenua ba ko a Fapale na tosomame na ansa na meka asumresere se yenyina yema yemuso na sima baako yemfanka yenua be we also asati camera Erade onfa yenua ba ni kra nsieye amen pacho Obapa minim se wate Saturday ye be screening na be koso no enu ntia me diminike because ha kan ya ko TV be 9 na me diminike ba wo hwe sade ankofo si epa doctor cho efrenyen ene ye kasa na kire se ankofo yare na ayaresa biye koro no ayaresa biye okuro no hapa mo kura mo ha kura hwe nipa dodo e ba ayaresa biye pa ye fa se ye ho yare hospital clinics e do so pa nti so obi yare a enye se onkwa ayaresa biye obekọ na sika na ya na ye bono obi kura ho se operation no ewo mu no operation na ewo mu no ya na yemhihie sika gia no ya na yemhihie enti na yen ya ye open yankopon ya adoma memene de ebe fa winsemu sika titiska no 10 cedis a 10 say 100 Ghana cedis o de kwati titiska ni ma 1 million minti bi da
na abetena ha I think several occasions ya kan sem we bia yes san be repeat anka obi baby na oba na ye ni more than that and so oduru one say dey bia 100 dey 200 na mo ye ba kan TV say 100 anka ye den ada ko mo fa course obi be fra ka say omo boa ya enye na edikai enti ya me aduma memene nda ebe memene nda ede ye no chine echi for 100 Ghana cedis titis kan wo nsem sika 1 million fa ba baje wo ayale sabia fa baje ayale sa wo ayale sabia ho ede ne ye pa che ya che se ya me aduma first February ebese memene nda ebe na February bia nso ye month of love ya de kai adofo de chechere won ho do enti ya me ya adum a memene nda ebe first February den na etimetim Lumba Junction kaswa old ashoma any ashama yetu betumi aye edi amanya nso nkrofo mo ko hospital clinics ekototo yenduro anomo ko herbal shop kan say pharmacy ahodo drugstore ekoto yenduro efa good morning herbal mission bi no de ne nso betumi aye amawo mo oba pa yama yaduna memi ndewe ebiti se yawe ebiti se eniyade eya na nkrofo ta afre bi se mo na mo hwe eni no ane Dr. 3 days nko an na eduro yamfa ngu enisuo na yede wohuru weni so nanso wo eniyade etumete ne te enti wo ba be pa cho ye be ma wo yesuo ni bi ye de nsuo ni ma wo a fa wohuru weni ne so anapa wie ne anyimbre na wa hwe se wewura hospital oba pa se we meka presenters bi ya na omo yem hye wo mo tie hwe se wa ko hospital ne ye se wo de ko lab bra ubo we lab wa kan kuro eye den a wo ko hospital kwa wo nu bi akoda wo ko lab ne we pie se opie fi lab wa wo de ya hwe ka obo e lab test nko number 2 ye wie na ko consult na doctor twire nduro ma wo ma hwe odekọ dispense wa aya hwe ka wo bo entu ase wo medu fi ode be kana drop in ho na ne petrol na ne lolly fare ho no hwe ka ya na wabo oba ye de wa OPD street OPD ni ye show ye be di ka check vitals bibia ye be mo awus wapo mi din be sha se fi OPD ho e ho no ne ye be di ka ji unsem sika 100 Ghana cedis wa wie ye wie a yasia hwe se o se hwe urine mu a ana se le ye ye lab test bibi o se de obi de be ye ye wi ya ma wakwa ko hu doctor na e fa the consultant ubo wi doctor room ho a enfidie na si doctor ni mu so de be hwe ni pedue ni mu o wi ya wi bia machine be ye pie no doctor actually nduro de ama se ko na kokoje na kokoje se nduro ni wi a wo wi wa ye bye bye no we be say ada wuntu ya ka na wa ye beka che say mama wetu ya ka da sika be say 100 cedis na wo de man ye no wow enti nkofo tu bi bobi woni wetu yi ni ntuma doctor tie so doctor say ye nti wo so ani asori ye nya wo den ni kire nyuma pa ye bo no wo Kumasi Etibeti Lumba Junction nkran ti asemi wa ye be hwe awofo nso nti oba pa obi wo say meme pa wo 10 years ni 5 years ni eya ne pesa afo no mo am wole ye 2 years ni 1 year de sister mo kra de mo pa mo ntwen kakra mo fra ye betumi kra kire mo eduro bi kra wo mo fi kire mo de aye na nso wo pesa wo gi hu achi nye pa de a wo de abra bi tie wo ba ye be mo eduro bi na eduro ne de be mo no oba pa ye be ka che osefo kofie to bo ase na ye eduro ni kakra sa bo some ba ko no su wi a wo ni wo ko ni hia eno na Aunty Bea mitaka say mi se be mani mpo se ni buefu anadwo no on ni wo hia wo de teta na ye de anadwo no be so adwonso odwonso abebi odwonso ane botara eno ano ni nse ni baba e kyese ye gie nduro ni di ni ni de eduro ni tumi ye obi o wa wo tiemi ne de ne ye kompo ene body minimu obi wa ne de ni enyini obi o so enyini me pa che wa wo de enyini o enyini yo enha ho kra wo de fabra yankopon ya adoma memene nda ebe fa wa sika 1 million fe kura nsem fabra nti da no ye beka se wi esi fo obi se nti minimi ku na eba obi anfa 100 cedis kura nsem ana ane ye be hwe wo kunu ahwe nti fa 1 million kura nsem fa 1 million su kura wo kunu nsem na mo fabra mudi bedru we na awo ne ba ana nyinsen ne ba afi ne mabolu mayanim na mabada na ase eno no na osesa wo ba na wo kura kosua ekosi aeroplane wo de bada na ase a obaje oba pa bi na meka kompas obi o se kompo no doctor bi so obaye mo operation bi ye mo hyehye me hu sa me kom ya ye mo operation me pa che ye ho ye ne operation ho man bi wo be na obi sa pa so asa wo de ye wo de twa wotire hwi kura bi a ye nya bi ma obi sa se kan ba de twa bread kura ye nya bi ma fi se ye nya se kan adwuma ho ye de ne ya haban nduro ndubra ni nkohini nko a nti kompo no se de se nyine kodu bi a ye be mu weduro ni a kire okon ba fa so a wo be ye ne kakran abro so aboso me ba akokọ ne mienu so no
ɛsɛ sɛ wɔn nso wɔba na wɔbɛdi adanseɛ obi wɔ America kɔmpɔ ne deɛ bɔ ne mi obi so kɔmpɔ de ne yam na yɛfa no fibroid no ane nti wo deɛ ne yɛ fibroid mepatwa fibroid ne bɛda yɛfu no 5 years nie mepatwa wapra wano no mundura wayɛ duro saa sɛ kwa de doctor bi si brɛ no ɔnyɛ operation wo yam ahyɛ mesrɛ bra yankopɔn yɛ adoma brɛ yɛn nkyɛn na fa 1 million pɛfɛ ka ho na fa bra sister me prakyɛw ɛma me nsɔre ka sɛ ya ɛma me nsɔre na wonsan bisan sɛ bakyɛw me ɛba me fa 1 million na mesrɛ me say 100 Ghana cedis sɛ wodi sika bi bɛka ho aba na ebi a woba na ɛkɔm de na ɔkɔtɔ bibi edi ana sɛ woba na sɛ ebi a lɔre fɛ in and out no na wodi akɔ enti sɛ de ɛbɛyɛ a ɔkyena no yɛn hyɛ dan hwɛ nipa bebree sɛ de ɛbɛyɛ a obi a betumi akɔ bebi a ɔkɔ ne nti no wobɛdi kan afrɛ na waji bookings ana wafra na wayi bookings pacho wo fra wo se mifiri asemesi obenten medini asemeti medini obenten mifiri atebu na eba mifiri kasoa mifiri awoshi mifiri madina ehife na wo firi be no ane ye hwehwe me pacho oba pa ye behwe nkoda wo mo nso so ye wo mo wie ye no aso mo nsem aye besa bi nti obi wo se oye nsuo ba bosomba yampesa asem ne bietie nsuo liba na bosoma woba me pacho nyame na de ni na aba na mmom no wa wo bre no wonyinsen bre no enue ba bi tochima ewo wa wode no eno na akofa saa nwema ni na de aba eno ntine wode wo mo ba doctor 3 days nchen a de ye ba ya ma woni se ye mawe duru a wode be kwa akoya akola ne kakra na some month bi abofra no so etumi be di adanse nti anhwa de abofra bi wo no 5 years ni obapa abofra ne kasa bi a wo wiase bo tumi ka ukofa dada ketwa boss hey dada pani ba meka na no we se nso wuji abofra so a na gogoro otumi nsore nante abofra bi so a wudi ni si kumase aso onante nkoma mponche obekwa aba etwemu kwa akoma mponse aba nanso obie na no otumi nkasa na che se yare me pa che wodi abofra ne ba ye beto ye bo asa mani nduro kama na wo wodi apanimu no wodi akoya abofra no se de ese na sese na bibia ye kama oba pa nyame ya do amemenda ye behwe stroke for the munduro ne bi aba enti ebia waba ye hopen na ebia wonu no munduro na wehu nsakraye bi sese wo atumi ato wo nante kama sister me sraw emfa wo kunu ntina ho se ne ho ato no ko doctor 3 sese ne ho ato manamra na omagie agro foforo no nkonko na afi ndompe ni kensi ndompe so na ho ye dindin biem enti afi ta wo so afi ne watemenka na se opese wo bebia bacho for 1 million kura wisem se enne twemu a enna me no kese se memi nda be twemu a ebia ye be ye biem a sikaka se na ebaji o nti enneya procrastination is a thief of time nti misrao enneya wutie mi no sorry waka na gi number no de egu tv no so no fasoro de 0246 no fresi ya mi anogu so ami kese me de kese ne bewe ye no be me bi o ho na ne mema yo na atofom nti yan kese ye ma mema eduro de bi na mema mema na onyankopon de ma wo na nkasa no eye ayira no ene na ye da boawo e ma be ma na ase apia be biem na se wo yire de nsa toto so ahwehwa wo be bia wo be ma na afa na obi sesa akwesi wo ko hin ade so hye ho atwenya kom nti wo ba ye be ma enlargement oil ni bi na oil no wo pa wo kwa ma wo yire emfansere ho ma wo be wonse wa wo de sere ho a betumi de be 2-3 days na epeja but oba ne de sere ho ama wo ne de manu nso mi ncha kakra wo de sere ho na wo be wonse 30 minutes na etweba eno ne yamfa nkwa abonti unko drasto bia nko bisa sa eduro no menye bi ma unko pharmacy bia nko bisa doctor 3 days eduro menye bi ma fi say e very powerful yamfa nko abonte agisi ahweye enti wo yo oba na wukunu na hoodin wo fo ne mema no twia na etwi ko mpacho frɛ no ma ne sisi a me sisi me gusu ka say de mpacho frɛ no ma na egusoro no 0246 no ma mo frɛ 0553 mehu frɛ 0246 no na doctors ne wonkasa ansa na me sori a wa frɛ ase de no yɛhwɛ de bi wo ha ma bi asɛm wo ya miken ɛyawre wo sam sɛ oba ebe prapre nukuna na video suom na ba ma ntumi nkeka na ho ya papa se wekonya abaya fefefefe na kotompa so na oda wo nchensa na ntumi nya hwe ya na mema nyanya problems no doso bet nshranka awurade se doctor 3 days of the good morning herbal Mr. Center no enya no aduro e de aba enti ye waduro bi ye fa na quick start obapa de obaye nie ye de aduro no ba ma na ne ba ma atofom na obawe ne kakra te se de awo gari na wodi kube nsuo e de epushi na ye ka kube nsuo a ba ma bi na opani bi a wote bia we yusu kubensu de akọ na yere ho dade onim de kubensu tumi ye tie de quick start ne kan ho ende we na obi bi se me se ene Ike asama wu kan nti saa ni na e follow 100 cedis ni mu ana me se you 100 Ghana cedis de nti a make saa ni se obi ana ne yawe
and obi di anya kese na obi di anya ketwa ye nje obi 2 enje obi 1 nti na yese for 100 Ghana cedis na fa bra na ye mo package na foko ukọ na wo ho taw otumi ko bo adwuma kama ma wo yere aye Ghana papa bi ma mo wudi wia na wa bedanya ase enu no ko sua kosi aeroplane wo de ba ya baje jiwa gwa wo de ba ya baje mimi die bi wo de ba ya baje na bibia aya kama e de amanye nti me so yakọ na wo ye oba na se wo so woni atenka na bi ye pusuwa naka wo de ho se tekima bayere je se wo kotam ansa na wetumi anoa wan kotam a ono anoa no ho de no ansa wo de ho na so wo ye oba de bi ye tutu awade ye eheda ba ma ne so oba ye ho ade ebronya on se bronya atwam Easter na ebe yo anhwa Easter no so bedru no awade ne betwam nti ye ma me sign no de America nyina ne se baje ye na edru na ye fa na mate aka wo so ne bi na nonom anopa wie na enyimbere na wo behu se ba ma ne ube hia won pa so onsoro nkobiem ye fa na mate aka wo so na no bi e na sofo sofo yiri ko yusu o ne kunu sofo da ya da no ye se ye koku se du wankran ne kunu ankobi otikuma set na yere ho e kire se odo na yere ne papa enti gi numbers no na fra me na mom ye be screen ni wo kuma se pankro no etimetim Lumba Junction pacho o akra proper so a ye be ye bi Old Ashoma TMC ye be ye wa yifa Old Ashoma yes Alloway Junction no so kwa enu na echi ne se wo kaso so akaso for mo baba Tuba station na wa be faka aba Mama Africa Junction tienye wo baba Tuba Junction aba faka aba Mama Africa Junction o Ashama ni tamane na area ho so efe nyamo ho no so a wo baba Ashama Tulaku Christian Village bewie sa wo nkan ya 0246 59 41 17 so wa kra 0246 59 41 17 wo kumasi atasi drivers no 0553 21 35 87 0553 21 35 87 0553 21 35 87 nasi ya waha ena ka ebesi ha na kwabrane so abaye won nsem de ne bra yen office na sem nyina ne se abaye a wawie senior high school wato trading college form and wato police form said ye be farmer no bia na ontena fie kwa en waste time nti okopa adwuma yeye na oti obi store no amoton ka ho niema na dako wapo adwuma ko fie osuma ni nua be ma se won ta aduane mere no no so pensu be aduane nti onyare ndi na se aduane naba afo nua be ma aduane ba e de aduane ba ya ne sister na da fom ya de ne a osi ne sisi emu hihye no nti wontimi nyina ho wotena ase nso a waka fom aya asa agro asampa afedie yensom asisi na yesisie ko hospital pi chinchini aduafo pi so ba bia be kire ne bia na wo ko wi ase mpo bi kire ne konfo bi ho ma yede ne ko konfo no ye nura hodo ma no se obenum bi wodi bi besa obepunu bi epunu ni mu no o maame anu aduro na mana ben kama ayehye na odi ama akora no se onhyem na wo mpunu no so taade aba se ne na yesa no fi na sinem hade ko nyina ewu ontehwe ntinsuo no hitebo no nyina wantehwe ema nsuo no bia gu ne siremu a ne nyina wantomamba no behu se ne siremu hu nyina worowora aye abonfunfunja edi na no nansa aye kuropacha ne siremu mienu nyina ntam de ko ho ti akora no wabre nti ye hwesisie ne yesa hwe kuro ode beda yen ye de ne kodua yankwanta me nua ba mai na edi animu Frank ma ye hwedua yankwanta akwantio dua yankwanta brad ne kodua yankwanta no ha na ye ko ye doctor ye gini dipa Aunty Bea na ye adwumada na akwada bi wo mfensi ne nan na aka bo montimi nante okosku ya ye fa no sa doctor na ye operation na say surgery no nti dubdo na efre ni nyina bo sa doctor ni din yampa na Aunty Bea nso na number ye frɛ no no se wo dua ankwanta ane ye de ne ko ye wo mu hwɛ no na no se on de mama fisio be bo so me nsante ma ne ntena ho edi be na wotwe na ni fan ahono ama wontimi mpagya kakraka to musa transfer ni free oba konfonochi ti konfonochi ho na ye kokohwe no a itwa asamfo ni we
na no so yɛsan kɔ support no sika de nyame anim ni se ka se yɛ ka sika akɔfom san se edro ba kwa akɔfo na kyetwerɛ ma no kora na 65 million 6500 ba nyame adom yɛ tɔma no ma ɔnom yɛ no ho improvement musa atwerɛ another one yɛsan tɔɔyɛ hwɛ no aduru baabi no ɛna mu konya specialist bi a ɔyɛ private doctor ɛna mu transfer call hɔ no mo enti hɔ no ɛsɛ o ma hwɛ na kwa akɔduru sɛ wa start yaw ɔtenka ɛwɔ ne nan saa sɛ ne nan sɛ ahoɔden bam kane no na yɛsɛ ontimi nya ne nan ti sɛ ti afide na yeso maame de ne nsa ɛhyɛ ne to na wayi agya nan na firi ne to apie nya saa ntimi mma eduru baabi no na ɔno atimi gya ne nan tena sɛ improvement egu so a ɛba dwumadie yɛ ne na ka sɛ nkɔbɛba ka yɛbɛyɛ tie nkɔ no so te ha bi yɛ ka sɛ yɛbɛyɛ no mclean enti na no dwoada no me frɛ na ka kyerɛ ne sɛ yɛasesa veno no ne yɛbɛyɛ no anim ha ya me frɛ yɛ esu ne di akyira dane a adeɛ bɛkye dwoada no akwara na firim ya rehosem me no ka sɛ yɛmɔ ka kora no bɛyɛ sɛ 250 million deɛ 25000 deɛ di ka akɔ na nso so yɛbɛyɛ ne dɛn owuo kora deɛ a nkwa ntimi nye yɛmpa aba yɛkuram yɛwɔ abaya sister bi a ɔde ne ba akwara ketewa brɛ yɛn kora ne yɛ ntaafoɔ ketewa ne yɛ bohib ɛna panin ne yɛ mojib ketewa no wɔ hole in heart yɛdi saa adwuma wɔ radio ne tv so ma mu nya akwan saa brɛ no hu yɛ ɔno ogyina hɔ no tokuro da na akoma ho a ɔwɔ hɔ a ne ho mitimi tua na wɔwu ɛba saa this Rashid ne kɔ hospital na oxygen aboa no nti ɔde bɛda yɛ no yɛntimi nyɛ ni ɛka no so nanso yɛ afam deɛ nyame nam yɛtiefo ne ahwɛfo so yɛnya 38000 Ghana cedis 380 million ne yɛde support to yɛ maame no nenka ɔno so ɛsɛ ɔwɔ ha ne maame na kɔdi sirim ɔne nkɔra ne nyinaa kɔ sirim nti wantimi amma nti da yɛyɛ presentation no sikara ne yɛatwerɛ wɔ check ne so no manager ɛna ɔyɛ presentation no nti 38000 ɛwɔ mohib hɔ se sika no onya ne awo pɛ no nso so ohia 400,000 4 billion nti onya yɛ nti de ma no ne da hɔ a ogusu pɛ bia ka ho ya ba mu yɛ yeguso kakra ya ho de betim bia yɛ bɛyɛ de atoa so ni nyina titiru nti nene yɛ wɔ ha yɛ hyia yi se bɛkeka yɛn sa se kakra ne de abɔfoto bi ato hɔ na daachi bi obi fa yia obi se mu a yɛtimie ayɛ afam de de atwitwa age no wonim ebia anya wo a na yɛ obi a wonim no na ɔbɛn pa mpanimfoɔ sɛ ka wo nantin so a na aka wo to ɛno nti yɛyɛ ne sɛ yɛ nyinaa yɛ nsom bi nneɛmoa na ɛnyɛ kama yɛnua baako ɔnam kwa so onya meduriɛ obeduru a yɛbɛda ne di de akyerɛw Frank yɛnkɔ Linda ɔno ne yɛ first project ne nyame anim ni ɛda yɛnua ba ne baayɛ no me odi kan bae twɛn ansa odi kan bae maame ka sɛ yɛntimi ɔkɔ ɛsan baabio to bae nam sɛ ade koro na ɛwɔ hɔ no ɔma yɛnhwɛ na baabia na wɔntimi bɛma mantimi ankɔ hɔ nti pagi adwoa wai adwoa ɛna agye fo na ɔde ne kɔhyɛ inside otwaeɛ Frank yɛnhwɛ adeɛ na ɛbɔ no to no yɛnhwɛ adeɛ na ɛbɔ no to nyame anim ne sɛ wo nua ni wo yiri ni wo maame ni wo bani nya wei bra ne yɛnya ntwaeɛ no a wo gyina hɔ no okay wo nsa bɛka sisi a ne yayi ɛwɔ so adeɛ no te sɛ football ɛna ɛbɔ no to no mfimfini nyinaa yɛ ma ɛna apie kakraka nti ontimi nhyɛ atade ketewa ontimi ntena ase ɔtena ka mu agye so ɔda nti trɔtrɔ paa ne frɔ bɛɛ de ama no to ɔkɔ baabi agye sɛ taxi no wada akyire paatwa adeɛ no na ɛbɔ hɔ no ɛna ɛbɔ hɔ no nyame adom yɛhu yɛ yɛka yɛ akoma ne yɛgye tua wo sɛ yɛbɛyɛ sɛbe mpanimfoɔ so wode nsa to yarefo aduane mu a ɛsɛ wodi yɛpempem soɔ na sɛ ka na nya asɛm ketewa nanso yɛretaw sɛ yɛbɛyɛ ɛho labs nko a yɛyɛ nko a labs nko a tumi kɔ so over 8000 labs nko a ɛtwam 8 bɛɛ 10000 wɔyɛ wei na wayɛ wei na wayɛ wei wɔyɛ ne nyinaa wie kura akyi na ɛduru sɛ bɛyɛ surgery no a yɛsɛ ɔsan kɔyɛ another last one ɔsan kɔkɔyɛ ne nyinaa no akoma mu nsɛm adaworo ma yɛyɛ ne nyinaa wie afei doctors ɛkɔ ho so mɔkɔ akɔyɛ
nti yɛhwɛ surgery no wo so the scale beto so a omu twa ade ni wie no de to so e weigh 5.5 pounds ti mana am ko dwom koto na ntwinam no ye weigh 5 pounds ma wase na weight ne ti no na ba onu aba ato doctors ma akoma nan na ejina ho mu yeye omu de don hwere ma akoma yensa ani sima aduanan enson almost 4 hours sabre no mu de 4 hours aye surgery be me yensa dada but omu de 4 hours na ye wono nko ane de ntia no ene ya we no doctors nsa na gu ho mo ye no ni nyina on se scale no ho ba bia de ne da kakra na edru half ye dwira obi okra mpo gina scale so on ha 170 de bo obi to nam 30 ayi enti ni nyina ya ade akoma mu nsem sister na tuni ni mpacho mu ye wie ye no mo pempam ye no sei enati nti ayi bo na firi ho esi ni padua no ono emu oba base ma be du achi be hu no ha be na kire no no ana dance di a wo kakra wo waka ama wonso atibi ti sei ne akwa ye se dem no ka sei etwa na hu no ni hobi mawu in fact mintimi nyam dance ne sanse mi hu ye na emo mi wogidie se ba boso me be nan a ye ya ade we die edi hobi oba no ba ma hwede anka ma hwede maka ne se si ya die mintimi nka enti ye nua balenda wei metimi akasa ansana ye be ye surgery nyina wi akasa ye yi na free hospital no na ye ka ko be 30,000 Ghana cedis even the fana bele kotua kra kanta na 6,500 the fana bele kotua na mi adom wanya na sumdue enche ye be pekunama no ye de short no so hwe no andwetwe mpona wrof tuo ni abe me bia na afi am ye hu ni screen no hu se afrede ye ya asa ama ne kunu enti ne ye kan se ne ye kuramu aye nie sabiba ba kofo nsanso nyame ni kata ya to nsa afre ni ama me ha adwen se wo nua ba bi we hu ne so de sansa bresi ne so adani a ne ho kire no hwemma ya abeshi ha ya sabi obia ho ofe obia ho twa nti oba ne nya ne nsa no odwuma kakra bi na oye busy every day a na dwen ko be ma so na okobo brabone we ne sie no so ye pese ye ne eboa ema asumdwie ahoto eba nkurankura nso asetena mu eno nti ba ya ba nei empo wo a wo besun adwuma ne bi no wo batu botom no wayi bibi maami a odi wo be chi ne ba ye wo be sana waboso no wayi bibi adwuma yefo ha obi a be yi bibi ahoho nso ya to nsa afre mo madaroma mo nso be yi bibi na mo de aboa na enne ebi a ohuson ebi a no ochine bi na abeka e kan wa Akoma FM ahaya na ado ani be kire ma yenyi ne nkyere de na so me ansa na betena so me mo papa ya ba so dan pa cho mo so bo sam kase pa mo pani we my Reverend Omono Adom Ventures de bia ye bonidin de bia ye bonidin ye be ko prisons no o ma yen beshit ya isi nuanom konkoda so ne ne kika makuma aduonum 50 pieces o krayo onwa na yire ne ko ye kokofa firi ho ba no so mamini we ansa na pasha se se meton de meton no de bre wa hanmo papa radin shraw enen so aba mene so aben so o manakwa radin shraw pi okay meja ma Aunty Bea na Aunty Bea ba wa sejuma no enti ye mpanimfo a ni omu wa hanmo omu a etie yen omu enum di djuma ebomu omu nyina ya to nsa afre omu a wo hye me maami a wo ba yi a meja ma Aunty Bea na Aunty Bea ato aso timi ma wie me de na minimum nuas status tenase bon sam kese ma Aunty Bea bram de manu yada nana bila kantanka Ghana he nyina ono kwa ene efre no nana bila kantanka ebi ni be bia ono ana ye chief executive producer oni status kojosa akode na assistant producer na yakasa che nti yebema DJ amaye enwom tia baako ye wia omo a omenya pepa say omo be training enuanom omo pese omo sua adwuma no mi station manager e ba be down omo di e di a che ye nyina nti pa cho my enwom a manager de be warm me up DJ Obonki DJ tintin kese pa efi ha nyina ona ye be ma gram me manager kramba nti obema ye nwom tia kese ba akoti so ono a na manager de a warm me up na wa banka be introduce ya papa es na nabila adan na di ya maame ba akoso ba
ye be dan ne de omo bo akoma mu nsam ne akoma FM papa say ye bibi na so mu mienu nko aba kra na ne wo say ye mu ayedu na mase hu perfect aluminium and emwe ya no ma fana danfo manager ya ma me fana danfo why enti ba cho DJ ma ya nyom na manager fa mboa no Mama, Nana chairperson. Yedi kang de ni aya ye ni nyina de akyere de dawo. Ya pese ye ka to aso se ye nyaaye. Ni ene yeri ye de eye wanga ya pese wosua nsa no adwuma no ne ye de won kyere. Na wanga yare afemu ni ade wode ba ne nso no ye bekosua nso e de aboya won nti eno nam pese meka hye nso na mom se ne ye kan ne sesi ya wanga agya to musi wobeboya ama yen atetu ye nuambia no no wo waha enu nti ahobrasim mema wonga sore na wonga beka me ho waha bra ye de nsembor hia won kese pa momye monsem kese hia won obi aba edin ne de me woni nyina waha na mo me pese won ankasa wobo wondin na nia wonga ja tumu se wobeboya kyere no wonga ka ho asem ade akyere yen aha wo se wo bedwa won anuma mama hu pa ti edu sabre na medema won obi abebo ni din na nia opese o kyere no wama yen hu pacho oh edan na mugwan afemi nchen momra momeka me ho wa ha okay eti mama fiase mame Ebusia foye mo bibia achi. Ya de rade ase wa de kesi a ene waye. De dika ya da Akoma FM fo ase. Ya da mpanyimfo a mo hia wa ha nyina. Ahima fo ya da obi ase. Ya da Yankopon ase se wa ma ade kesi ese. Abeto ya na so. Afi ye nuan ma mo wa ha. Mpanyimfo Akoma FM mpanyimfo nyina mo gina ya da obi ase. Me pa join friend my sister Esther. Me see Ramizia na me ye medjuma no atosu. Me shre bead. Ade bia e bees bag empaboa kente beading. Fascinators bridal fan. Me pa join no na me wa ha se me be chire. Enti ya be sere se obi bia so a wa ya na adwin so peso usua no. Ya nya ni sei ye ko tues kan pempem ne edi so en ti se ebre bi ti sei na se eni pa bi atu omo wasi wo se omo beboa o mbefa ho kan nyina ye be sere se wo so a wo ba be sua no wo di Akoma pa eni adwen pa na wo di be sua na enkrofo so a omo ta kira omo tua ka no mamo no omo so ahu se e bi ade we a ye eso fa so ani na ko ba se bi a omo be tua sika so mo ba kire mo me sua ade ni free na se wo baba ko na wa madi mu ana se wa fa Akoma pa nsua e bia ye mo bi kura ne ye nya ne se ya anka be ye de pa but ye nya ne sa enti bia me kan ne se ya da obi bia amen mama oh mama say aha yo ema obi biara chi ena ye welcome obia ede basa jumadi kase na ye beda Akoma FM Akoma TV ye beda mo asepa ne sa kwanya we ya mode amaye na medinde Abdul Fatah Bamba na dodo na frame Bamba na mena mechire kwan fa so de seminar bit say liquid soap shower gel after wash any nkaka ho nti de me ho ekara ni ya wase onone one man standing okay yanta aso I'm sure me din this Cecilia yes na edi kai madam pedin for amu Akoma FM as awo akwanya kesi omode amaye
say meche ye nuamo ejuma so na yes study kan kan no ejumesua no ye opportunity say nti say as youth ye opportunity say no e ma na nya kwa me de meche fascinator okay na bridal fan aka ma kan say mo ma sa opportunity we hu hia na de be chere no wonsua ne ye na esumran for so madamos Ifam cho madam wase wo akonya kese a mode amame meda ye mpanyinfo ne nana ahemamu nso ase ene ye panyini ene mpanyinfo wo Akoma FM ne Onia TV ye damasi bebre pam cho medin de first na every year madwuma ne din de every beauty GH school me pam cho ye wo alignment patase mango down hwa na ada mete say ye say youth to say me apese o munyansa no dwuma na ye me de if say ne eno na wo system ni mu eti kakra meka ne say me selemo say mo bana mu besua na monya ahobrase ni obuo e de ama mo madam mo be hye wo mo ase na mo so afiri o makoma mu na o ma kye mo na dache mo so manfa mo haw ankoto obi so say me sheda de me mamienu e baaye omo baaye omo be di adanse se eyampa omo so be enche ombe pomo mpita omo nsa ne dwuma pamcho me damase pamcho me pamcho me na me be training for makeup yeah for makeup okay ni mo bi bia papa your friend me ideas and I say mama she me share raising arts I do conti am fa we kuta e say raising arts here ade a aba for be break te ho asem eno so ni so an ye din ye di 2 days break na ta nyoma Wushia raising at I know my cry me na obetumi esua no 2 days pe ebi a hairbrush ebi a clock aye de bodem ebi a key holder souvenirs obi a wedding party ana ye kra otumi ma wo ye nneoma bi say e ma no ebi a tray bowls aye didim caps any afro comb we nyina memba ene ye enti se wutumi ebesua we a wenyansa no dwuma foforo aka dia wo no nso ho se si a enye bibia na eye say bia we obai wukun be de be ma o so wa obetumi abo ho bodin na nso abo afia e baboa enti nyoma me kire ni bi ebinie asomade nyina aka ho nyoma no doso ba mentumi amfa ni nyina nso amba meda mama she Okay. Hello. Yo, yeda nyankopon ase. Na yeda akoma mu nsamfo nso ase. Akoma panko na betumi aye nea ekoso yi. Ti nyankopon nsra ye mpanimfo a wota ye kire a osusu sa adwuma pasei. E de ba adwire maburu mobrofo etese me ne wo ho. Nti nyankopon onsra wo bibia na edi ho no ye frame Eunice Amoako maame you me betre liquid soap shower gel parazone after wash oba sewodo nsa bibi na wuhia bibi a wanso watumi ato na metaka asem bi se ukodo yogurt a enkwaka ntro kun se unto yogurt mame etoso mienu obebu wanichie etu do nsa ye adwuma wankasa ukodo yogurt a no afre yogurt ra bra na mi ntobi ni enti mi hye nkran se pe bibi fa won nsa ye enti nya mi hye sam watu anamo na nu se so beba mfa so amamo ene akoma mu boafo nso amen yo me pamacho e frame Juliet
na dwumadi in fact many ajepa mekan book bi ose eye so obetire obi kwan ya fa so che fish esne se da bia obeba ofie aba abeji bie ye ma me no ma mo ba be support mo aye nuanom efise mo boa wo mo sabre ya omo nsanfo mo ha e ma meto mo so me ba be kire ontiment de ntia misua ye ne se me huye se ma ne pese o mo skin ye kama tembia o mo bre wo ho pa enti me ne ma me yu ne kamba o mu ene yankase ye de ahama ene ne ma frafra se ne be ya wo de sra enku apese wo de bre already ani no ebe free ho no otumi awisu ye yankase ye loka ene ma no etumi de asra ama oni padua na ye fefefe na wo ye nso na wo ye ne yi a obenya atofo obenya sika bebrebe na da bia o mo kosese o musika no wonsi ho biem ti de meka ne se ye ayehia yemoa ne ye nyina ye support dwumedie no na kina bi obi ntwese kan ma so na obi mfa chance so ema ofie nyame hiraw e wa akoma pa odi besom amen. Hello, obisiafo mo hoye. Midia ni ese. Dodo na frame mami esi. CEO of Extra Juicy Locals. Me patro ye dwumedia ye ne say ye local drinks. About 90% of carbonated drinks no contribute to hypertension ho. Enti mesre say wo besia local ones no eye so bolozo kom natural drinks no ye duaba bebre wo hodo ma ye timi kikabom ni aye ni juice a eye healthy eboa yankasa ni emra ne se eye healthy juicy na organic ye san ye setup ye ko baby bebre enti ye boa eye me ahowawa because mi yankasa no metafa moflowa I so muni biche omade enti I'm so happy to join Akoma FM project. Say ebe project say ama ya empower women ama wanya won san wadwuma na won so wodi aboa afofro enti meda masesa monso maba ome monsem kasem fama won pa enti yen trainers a wode yen baba ye adwuma ni won agya atum na na chairperson ne mpanyofo ya mohia wa ha meka ade aso so se eye eniama wo behia bra ware kontete bia ni mu nyina no Akoma FM yen ni yebema wo ni nyina yampesa yede trouble bia bebre trainees no na afa behwe ne we nya sika nto bia wo se wantumi nti yankasa yebeto eniama ne de ama wo no wo de akosua na wo wie nso a yebesanga ye graduation ade ama won esese wonya certificate ni ade nyina yebeye certificate ade ama won but I ne say se wo sua wie a yepese wo tumi ade ye adwuma enti nia wo hia de aye adwuma no yebeye ni nyina ade ama won na graduation ne de we a wa ha bia sese wo sang babiom esane se bibia wo kwakosua bia no on the day of graduation no wo beye exhibition wa ha na yenye hu sampa wo kwai no wo kosua ade na won ehu woro konso no wode bekwa akwakoye adwuma wakan se wo pe yogurt a usua obenya sika hwe na wonya sika nso a wamfa ni nyina ni yogurt na wasie bi na foforo nso ehwe abamfa so de ama won so wate yo enti bebi adu no afei yen a yede yendin bai se ye babesua de no munyina mo babegina ha ade amai na chairperson ehum afei ye wi a mebu sase umpo no emutesen mejidi se wagye so ofie se nyankopon adom ohoye 3p garlic mixture 3p garlic mixture edrum wanso baako a Ghana ha ene agidian ma chese meto da mporo me betena mpa ya no mpesa ka mejai ne abie phone lines no na nka manfo efre edi edro ne ho adanse esan se di edro na ya mani pabinum ewo kurum ha no eboro adwen ene ntiase so bedofo onya numadro we bia pibine nom ebeboa opa amopom de ho nsem no esipi na esita ene nkomo me ne wo AD every pure natural ye poor blood circulation emoja endi ni pedua ni mu afurusane yie gie number nansa ene doctor enkasa ebia last week e ba e want to me ni ani nkomo ana number no ba kokora yirawo je na phrase si a ni ani nkomo 3p e ho nkomo ena me ne wudi
number no 0248 0248 92 92 88 88 24 0248 0248 92 92 88 88 24 ye ka se blood circulation kura ene de brofo ne twi no moja edi ne padua ne mu afuru sane nyame bo akoma ne se abre bia no empompe moja entwimfa ye ntini mu enchebe ne padua ne nyina etimi ne omie no ayete wonu mu moja no akoma ne pompe edi afuru sane entina se wodo wonsa to obo ana obu nche mu se ya wote se akoma ne eye kum eye moja no ena e pompe ena eye adwuma ete se ka engine se wo de petrol egu ka mu a e wo se etumi pompe wura baabia wura wires ne mo ni ade enti na wo se wo de petrol ana diesel egu ka mu foforo se binyum kura wo shorto na wo kotobia wo se wo de gumu foforo aboso anye so ai ka ne cheda nye so di se eye kakransa na ebi ewura baabia so na wo boso a agye so sa ni padua no etie sa akoma ne pompi moja no a e wo se bi ko ni padua ne baabia wani so wa adwene mu baabia e wo se bi ko ho no se de ebeya ni padua ne benya energy ebenya ahoden na atumi akone dada akone abedie so aba enti ni pa bia moja ntimi nu mu afrusa ne yie no eye problem e de mawo die number na menkyere wo ade a se moja ni mu afrusa ne yie a enipa de kofa e de brew number no 0248 0248 92 92 88 88 24 0248 0248 92 92 88 88 24 se obi ni wudi nkomo na otaka kire o se ho ani makoma jimi twi 87.9 ho ani makoma yimi kum na me bo hyehyeme ho ani makoma ye me ya ho ana se mimu ye me ya dendenden se mampo bia me na totu mimu amame a ontimi kura anya ne ho hye se obi ta no di san komo no ana wo ani padua no wakoma ho ana age utwi na ebo kim na asa akoma ne ye wo ya asa obo hyehyew emoja ni mu afuru yi a etumi ye osa obi nso de ewo ho no na ni so atwa ne preko pe eni so biri bebrebe no se moja ni mu afuru sane etumi kofa sa de ne bawo obi ti akonwa so ana wote baabi na osore ne wampra ade anhwemu a osore preko pa ni so bebiri na me ne twa ahwe emoja ni mu afuru sane yi etumi ye osa ebitumi twa hwe adwaye ebitumi twa hwe wo edwom ebitumi twa hwe wo ne shop edem yeso oso no free mpaso na otwa hweye na ni so na ebiri no se moja ni mu afuru sane yi a etimi ye osa enti na me kan for 3p garlic mixture edi ama se edo papa numbi entwimfa wontini mu enye moja mu adwuma abre bia no moja no bedi akone aba kama woni sa makoma ye me ya meni so birimi no eto nkwanta wapan afese moja ni mu afuru sane yi a ehwa na wapo so nyina ye wo ya na wo ye wo mmere asedi obi abro no wo ye adwuma ketewa bia na wabre ehwa na wontini mu twetwem na won sa ye titiriti wona ye si form no na ase atatai wodo wonsa mia na atom esan se emoja ni ntumi nko ye adwuma e wo se ye eti amanyare nketenkete ebe ya kese ahya ase sa no eno nti na wo hia 3p garlic mixture obitumi posana ni saa osna menu hye me wisi na ente saa so afi de eye saa se moja ni umu afuru sane yi nso a eno so etumi yo saa on se ehu pa ente nipa bia wo se moja tumi di afuru sane abre bia na eniema nyina akoyi e de ama afi de twotwo eye ohomi a ensisi so se moja ni umu afuru sane yi a etima ohome tepreko pe na afi ohome sro ene ye kofa asma e de bre wo no per 3p garlic mixture no na enyi sa ha no emfiri honom ye number no 0248 92 88 24 kai se 3p garlic mixture pharmacy shop ene ba bia to bibidro bia obenya bia to enche na mede me nkomo twetwe no AC no medofo 3p garlic mixture de ye kire woni se de mabobo soyi se moja ni umu afuru sane yi a ene ye wosa de ne kofa ba se wontini mu sisi sradie bi kwose wontini mu baabi e moja bi botoa e kwose wontini mu baabi a
akoma ne pompi moja no entimi ni akoniaba enti enko wiase no na ekofa yare nketenkete dia brew ene pressure ena enam pressure ni akoma yare ne nam pressure ni enusubirie ne nam pressure ne wonam atwetwewo ena enam enti ne mambobo boso nyina no kire wo se emoja ni umafuru sane yie didi yie ne ontrimu enna ho no 3p ne ntwimfa wontrimu ne nyifie bia emfiri ho mesere wo se wonu nsa bebrebe nso no wate so enta moa emamoja eni emu afuru sane afa wo obi a won tampe exercise ya edem ko betumi aye bi koto na shole obekọ be 15 no na efifrato ne nyina eye exercise ni bia afa obi nso wo no mo a otena fa ko a onsori ada epasa na onipadua no ogene emoja ntumi ni afuru sane yesisa saa ne ma no na yenum 3p enka ho ne yapomde ncp ensita kuma se bonra kolena keba Dani Heba, Chris K. Heba, obenya 3p garlic mixture. Hofoko Abet Sam, Takrade AA Mensa, Hoforidia Gapsin Pharmacy. Momoni Away Enterprise, Ewa, any cathedral dimshe anymore. Or for Kojo Heba, Tamale, baby, I love you much. What dear? Ghana have baby, I will share Ewa Akoma FM. Baby, I will share Ewa near TV, or share online. Bora Pharmacy Shop, Bora Pharmacy Center, Bia. And na baby a try be draw so pe 3p garlic mixture. Number ni 0248 92 8824. Edredi empene so beto no anom to ne nom na ebe for papa Percy ewa ha na watumu ahwe onyankopon sa bra afei yede yen lunch no yadereba na awie no na hima kasa ne yepa hontoma na afei yade dwumadin nyina ereba na awie nti yanga yewa ha nyina oh okay alai ma won se dwumada yenso wanyina esa yehwe na yade wonko entete bia nyame nhira mo nyina se mobile mo de modoso nti ye mamu mbobo mode nya sa de besan Sati ase banyankopon nhira mo se okay iti abasofo esi ade me direction won sa na afei wabo empire ade ama trainers no ne trainees no ene Akoma wan hwe bi mu ma TV ni subio okay papa yo medase nana no mahima Akoma FM manager ne adofo atwa ahia nyina sunwen kamo we de manager manager ansana yebebo mpae no we de me pese me ka asem tia we twam dwumadi ekosoma ya ade me bom abaso na before mbeye sofo no I was doing something similar and I was working with okay na bibia me ye adwuma no ye fa resource person said ma fa adofo ya ma oma bi di dwumadi and na yen so ye provide entrepreneurship. So I was business development officer. So as we are all coming together, say bebo ma dwumadi ya koso no say hu ko hia yeso de bitimi abo an say de hu ko hia say mo beso ndo mo fa entrepreneurship training mu a I can freely offer that training, the financial literacy na etumi aboa. So yes we bit me edia aboa eno no enti yeda mase na kakra me se enwen kuma mu ne se ene dwumadi mabunu no mpembebre yebe sua adwuma no yempene sa ye pese prekope ne yenya sika mede nyankopon di mpamachew moma yenyamre ne amuye no de be firi mabada che no wan hwe ba Akoma FM ha abede o mase enti mama yempere ye ho kora yemfa abotre enemre emfa ntetie mu na enhye media ni mo nyam mepamachew moma yembo mpaye wa nimdie ne nyansa nyina efiri wo ho eba ene awie ye hyemu ahanomo a
aseda kɛseɛ paa na yɛde ɛma wo emra Daniel ne nuamoko pie Babylon na wɔpɛ nipa bi ama ɔmo nteteyɛ ama wasom wɔ ahemfie no Onyankopɔn wasɛma yɛte aseɛ sɛ Daniel ne nuamu deɛ wode wadom ɛdom wɔn wode unyansa ɛdom wɔn wode unimdeɛ ɛdom wɔn ama nteteyɛ n'akyi no wɔbɛyɛ sonko ɛno na yɛsrɛ ama abusuafo a atwa ahyia ha adesuafo a wa de wo ho asi wo sɛ emre kakra da wɔ n'anim yi wɔde besua nsa no nnwuma na wɔn so wɔde abɔbra ama wɔn sa akɔwa no na wɔayɛ nhyira ma abusua ne ɔman yi yɛbɔ mpaeɛ ɛsrɛ wo sɛ Onyankopɔn sɛ wansi dan na ɔdansifoɔ si kwa sɛ wanwen kuro na ne ɔnwen so nyɛ kwa enti bra bɛboa wɔn wɔkwan biara so na wɔntumi nsua dwumadie yi ɛmfa nkɔ awieyɛ wɔ saa adesua akwantuo yi mu sɛ yare bɛbɔ obi ato hɔ no mo sɛ amanneɛ bɛka obi na ɛnu nti ɛbɛba sɛ wɔntumi ntoa so deɛ yɛtwam ɛwɔ Yesu de ne mu yɛbɔ mpaeɛ agyae akyerɛkyerɛfoɔ yi so hyɛ wɔn nsa wɔtu wɔn ho asi hɔ sɛ wɔbɛdi dwumadie yi ɛde aboa dwumadie sonko nti yɛde wɔn so adwuma ɛhyɛ wɔn nsa afi wei a wode adom yɛn ma wɔadwuma mpagya ma wɔnya nhyira wɔ wɔadwuma mu na ma ɛnsi wɔn yie ɛwɔ Yesu Kristo din mu saa na wɔn so yɛsra hoɔden ɛne nkankɔ ɛne nhyira wɔ sika sɛ mu ne adwuma sɛ mu ama wɔn na atumi asi wɔn yie yɛde adɔfo a wɔwɔ akyire na nso yɛnim na ɔde wɔn sika wɔ hoɔden ɛboa nyinaa so ba wɔ anim beebi a wɔnya sika firi biara ɔsoro hene ma ɛhɔ hyɛ hɔ mama na wɔtumi aboa abrɛ biara afei Akoma FM a wɔdi dwumadi anim and mobilize stakeholders to support this worthy cause from the manager to the last staff of this institution radio station yedobia sha wonsa erade fa wonsa eto won so ka won ho one wabusua ho ema wonye nhira ahoɔden a yede yɛ adwuma emfa bi enkame won da na ɔsoro nimdeɛ kɔso fa dom wom na ma station yi entumi empagya enya krabɛhwɛ na yehunu sɛ wunyankopɔn enam station so edi dwumadi akɛseɛ ama wɔn ma afi yɛda wase hyɛ odi kunkuna ni monyam yɛnyina de wayɛ nyinaa so ɛsrɛ wo nhyira ɛma dwumadie yi ɛwɔ nyame ɔyɛ agya ɔba ne wo kronkron din mu yɛnyina yɛnka sɛ amen. Okay, ɛda se patwa fɛ ma yɛntena ase yɛto adwumadi ne so yɛda yɛnyina yɛ ho ase papaapa nyame ɔnhyira yɛn na megidi so sɛ efutu asɔfo di amamo no mobɛfa na mode ayɛ adwuma emrepem no nanahema a ɔte dwumadie no eti na ɔyɛ yɛn kyɛe no ɔno nso de ne futu sɛm ɛde bɛma yɛn on sɛ akɔyɛ ɛma ho adwuma enti ne ɛhyɛ da to nsa frɛ ɔhema ɛne ne nuaba anada ɔhema sɛ ɔmo ne yɛn ɛmbɛkasa most times ayɛ ma kasa kyerɛ ma ayɛ ayetie nti obekasa kyerɛ na yɛtie na ɛbra na yɛ short documentary no yɛka sɛ yɛ nua baa bi a yaboa no ɔnam kwan so a ɔba yɛbɛna kasa sima baako pɛ sima baako ɔno kora wɔfɛre me ama ne pressure sɛ ɔpɛ ɔbɛkasa enti yɛfa nsɛm ɔnhyia yɛ nua baa Linda Champon na ɔmɛka bibi ketewa bi fa nkyɛ Linda Bray ne ho yɛ ayɛ fɛ ɔba kora ma ehu no nyame adom na sister wa meja oni oso wo fere backing vocalist be backing ne Linda Mpacho Braha yo bibi kakra bi imamo empenufo mo good morning we dey me ba enya boni bia na me so me ba na me yare me de dwa to a o na me ba enso mo nam so omo nje me fe so omo antwema no anwofo omo je me feso na me na me gina ade ehunu me to a na me tena se kura na nkanye yi me susu kura se na me kura me timi ba be gina me timi atena konwa bi se so etimi esire mu nyina se mu a ahwefo a mo hwe ne atiefo a mo hwe setem bia no yakopon mo babua adwuma na ma adwuma no akose be ya se ne me eto me me ba ya mo so hu me wo ba mo je me omo sami ale no sa na bia mo so mo ahwefo a mo hwe mo so mo hwe na se mo hu mo a mo so bo a na me Linda me na de ahono me to na me ba ase no
ise mutimi ehwe mo a na oyɛ me an my fefefam de gina yɛ dia me bomba ise mo amoso mo hwɛ no mo so mo nhyɛ mu putufo se be ya me nua foforo bi nso de ba se be ya mo so betimi asom age ahwɛ ni panama na yefe me yi ni na da ho no no enti sana mesre se mo so mo ahwɛfo bi a mo hwɛ bia no mo so mo hwɛ na mo so mo nyɛ mo so mo ase be ya me nua bi so eba mo so betimi anya moa na mo so etimi aboa sa nipa me da masi as papa afei de adwumadie no ye wia no na ye bedi kan ama nanahema e de nano disem aba esan se ye sorry ne yakopa we ne hontuma na ye ntimi nsan embetna sibium na ye picture taking na ya ponti ye fan sembo emfenhia nana mecha otumfo fontom from hema na ono so ne ye ndi nkomo kakra yo meda obibia se wo enuonyam sha ya hyeminei eye manigye eye mahohoahoa eye manigye eye mahohoahoa sesa adwumadie ti sedwuma sabio be mentimi mu kwase ada efrise mu wo mienu no odibiba usu dibiba soso enti ebeso na seda bia wo hwe nanim 24/7 dia o be nahi wo panchina na wo kobusa no o pemekwa na wo kobusa no we di obeba nchini ni ho atobi enchini na minim saso be ma ne na ebia oba odidwaba ai ena me kwaye adwuma no me ba no mi to obi bai wo sei oba yi wo dwene me ho enti se wo bibia obeye edia ejanema enti dia meka nyina ne se mo ma ne nya na ye nyina ye mopehwam na ye nsom na se mo ye graduation no mi gidi ye se Yesu ma ne nyina ye tenkwam a me ankasa na mesan ba enti minim ye se ebeye kama erade onchire obibia ne mo amukuta akoma pa ewo pepa se mo besua no erade oni mu kan na bibia mo ye bia enwie peye ewo ne dimu nyame nhira mu nyina medamase nana yanso yada mbabo aye ho ne mbeye unveiling no enti DJ ma ye nwom kakra why okay shall launch of Akoma FM Boafo project. Eti mpatcho mo beka me ho ye be fiase ewa ha. Eti ye be som se aha patcho yenso mu wa achi ho. Eti patcho se ya ready. Mama aha patcho peso ageo eti ye launch Akoma FM Boafo project ewo nyame agya oba ane hon konkro di mu amen my mom sem kasepa azafoti ya da munyina ase yeda munyina se yewia na trainers no mwejina ha ni etwa picture trainees no mwejina ho ni etwa picture we history pa ena ye no yebeto nsa afre efie ha nyina de ohwe yesikasam so ha ya abonten ha ye kwan ho ntime nka na emom waye nyame so ade papa na yaba yeba nso aware asem ne danchen na emom power specialist eba hospital yensu ye badia ne ye de ya die pa sese ye ya wo kwa awade ya sika be su sika nsi wo kwa sa wo peba aha na nuno ena so to wo kwa aware ache kakra eba ne nyamaya misra utua na mo ne bra wo kwa ye doctor so wo fibroid me boa wo kwa ye yesim fashion bi wo mu empo wa ye wo hu na de kronti aware ne ma
me ene maka asem we maka ni de bia angan no na nka ye no ya ware sem no na ye ware nkete o yesi wasi na siwa yesi ebi kra akola no wo school ya di ka san ni di ato ene die wo so obi gina ayfro otanani mo ya ayfra ben me wabodi degree oba no so abodi degree empo adwuma kora wo so ewi na ene ye di die ni e kro no enko yie enti amma ya die bi ti se prostate akan no na nka ya obi bra wanya 40 years e kono enye mi na me ka tro se mi me hu akola kora wodi 2 years a prostate aya na wonti me nyonso me si me ni su kura chini me wodi me nya de so wonti me nyonso mi so obi ana ye bibi fufu ya ko check ya prostate me na me ka tro ani ti no sabri a wo kwa ware wo be ma wo be ware we wonu mu wanyi ni dada bi kura prostate apege ni mu dada dance na ya kese obe so wonu so wabre wonu so wanyini ani ti aware no wo ko ya afi ba ko etwa ma fi me ni etwa me pa chon tratra ho wan hwe ya na menopause no na abega so wo menopause nya ba na asma so eti twia na mountain pay fibroid kakraka bi da wo yam na eno na busu bibia egi mojaje nkoko we kura ya asembe eni pa wo na moje tu kran se nti enko yie egina fibroid kakraka bi e da wa ya ase ho na akofo ye ne yaba ebia infection be ma no so ebia prostate pa na wo de wo ba wuto wo tweba prostate insunti no e kwa na kata so nti se sperms no se ni adwun so nti mi me yi ne sa pe na sperms no so eno so mbe yi on se prostate wono so abura wodidi nipa no entna ho ana bi e ma no so kura o mu ni sa na wodi no tada na no na ye din anona ye din na no na kata enti be ya wo no ma ababa wo bia ye ma na wo dro power ni bus wo ba ye no so wo pedia wo dro am say okọ buso no so na onyo period na wa ba kwa abade ye nche o se me ye midwife enti me je ni se e bra kwan mu da ho a o si akwa bi eni ho oba enti ni be man tena fie ba ko 6 months na awo no ma enti e bia na eye bibi okay ene wo de ko na so onyo ko na onyo period ya na wa ba bia na abeka senke dem oba ye twe no na che some inflammation awode no ahono wahuru wasese mekan ampeni ampara okọ yemretie bi sese na obompoa na meka so sa akwanye ne yakra odi su ba ne ba ne di 3 months no wanyem se mas edi ayem yem se edi be na aba wasi semisa anyem su webodem sa ani na wusi wasi ma na me be me sa ko school so twia na na ka se ye di agro wa kwa na dem o se kwa na dem tu hwa na wa hwa hu yi wa wonta fo na bosuma adagie nim eti mesre wa wo hwe ye mprempre obakwa awade a obawo ba ebi se ye Africa ha no se wa ngoba especially ye Ghana awuni ba kwanhwe na wasem ayeya umre wabum eti se wunya ba eti se maware na ache na wo no maya wo ba nso amenya ba emani fio na ma no wo mu to da bi o mu ha adwene fa ne bra na se prostate ya ne ye di dwumantem also a fibroid and ye di dwumantem e chlamydia e syphilis e infections akesia e inflammation bi kura keke e na akata wode na no na ye di dwumantem na wonso wanya bani bi na ware awko ye wonso wanya so mfaso anya sa atetete ho ana be me yakofa ba no wode na ba ese awu asem we wuka be de na wadi bem me no na tia fa babra e ba ma na me makọ bonte na makọ ba na aba na so mpenia it's not fair Jasieni ititwa na montempa enyina ho me enkofa bi mfra bontene emfa mro ne de ne ba wanhwe ya akwala no nko na bedi kan ba enche na na maame toa so na no ne ye kana se ayeka fa namba ne tudwa na obi a wo pa wo no onye ntem no mfre no mra na ye mwa no fa namba ne tudwa we shall for your number near 0244 54 22 0244 54 22 0200 38 31 0200 38 31 your WhatsApp number
number no 0555 0555 79 79 78 78 78 0555 0555 79 78 78 Ewjafo na me ma me guso a wo kase na kire se yade no dɔɔso diabetes nso ha adwene pa ene enkofo bebre tete wo diabetes ho maka kye me se wanya saa yade bia enko ba bia se power specialist eba hospital na obi wo ho wo se me wo ho na se me nipadua ne mo ayem hyehye ewo mu ana se me a me tenka se me nipadua me skin no ayetefu emu ayemre diabetes to me yosa odwunso tentem na demo a odwunso bebre ne nso no na onum nsuo ne saa ude ankora nsuo si ho enne obenum ni nyina manasa entena ni pedua ne mu nso so eno ane se ebesene kosa diabetes nti obi na ase ataatai otena se kakra bi sori a na ne na ase apagya edu bebi a ne sote edu bebi a na ne fu aye doa no ode nam ho enti wa hwe yi a ebi abeka se bibi foforo so na diabetes sugar ne kosoro ya na ha adwene nipa bi anka abenya anka o sugar level no ke single digit be na obi de nam 20 obi de 25 obi de 30 na ekeka kosoro eno etimi de o ha bebre eba na oye be makra de a wasem omobode bia me ka diabetes ana me ka kire me ma ne se wudi agro na tena diabetes ho a wo be matimi to fom kodwo to ye be ne den on sore da because baby a diabetes le dru no are ho na diabetes nso kro ya wanhwe yi a edidi ni pedue ni mu che na bibi ti ukitwe bi a eye kura eno ano no ye be mie kro no atwiti kro no a seden kro no de ebe ye kese de doctor be ka che wa ne se mayentwa nan no ntontwene enti mesraw o mpene sa ye ntentem na bra power specialist eba hospital Dr. Akosu Edue ya ye nim ni free tete edwuma a waye no edoso papa ene obi se nefuai apagya ne nase apagya fatty liver ene ebo won kaye no me no ka se obrebo no liver no sa brei srade aye mu dontwom no me ma mbese nya asem keto akora enti wo bone ye hwewa de ewo ho no ya ye ne tentem e de amobu o betena wa ne tie ne yakakra bia no akoto eduro no anom ekwa eno ano no ade be titipa ekro ya na asaba ekwa eno ano no eye yade bi na ebo won kaye ewo nipadua ne mu anu nti no ho ne saa na waba me kra den ka menya anka nipa wo sori ewo mu a na waba ne ya hwew efiri uti so koka na ase ne ya hwe bibi wo wa ye be ka che bibi eni wa ho so ye wo bibi e de ama na de akobo ho ban kama efiri ya de ho enso nipa betena se ya na komo boni peri ewo mu a ne ni so chi no oso o we de normal ye taate se ye so obi nam ho a wotwa hwe wo sister de minim no bra de minim no na wonyare o na oyare pa ba wanfa nya asem ne ni so chi ni kakra bi na ete koye no onim se no ano no wanhwe yi a pressure ne be kosoro e de wadu bebi a wompe abratie bi ana mini ni di nkomo na ano wo ye adwumem wo kire se wo sori a indomie ne enuane noodles bi nkosua nye wo de sausage no de gusu no amaduna e o'clock a wapon no no wadi enti wo mu a ne wo ya ne basabasa eno wose wo mame nko check up okọ hospital e si bebi a ne pressure ne nam no nkra na de ne nam nyame nti wo mu deteni no be na wotwe because omso omu gya ne mane kofi asem beto no enti enam ayɛ no yade ahodo ewe ye nipadue no gye se nipa ne munyi ato se kum anza ne ehu se nipa no wo yare enti e betena ha ne ye ka ne se ya no wetie enipa a wo mo aba power specialist eba hospital aba baji wo mo ayaresa no edo bebre ye kase ye ka ye ntumi nka ne nyina enu nti bra na nso baji wo ayaresa ene all sama obi entimi ntena wodidi aboe wenidi nso aboe chese ne yefuru samfuru no ne yefuru keka no obi se o se ne eduro eni eduro aye de ya park ni nyina begu ya so ye ai osa me mi osa na eni eduro no ene sei edua ya SK ni siwe ekura titi wa ma wa braba ye basa umpom ye ofojo hwe obi bitimi ka se me nsa no ye mitititi me nan no nyina ye mitititi ye osa o machiri kase machiri bramo me bo hyehye me gidi ana bibi tete me ni nyina obro ni beka se ye indigestion oje wo anyi ye funu ya de ya papa wai aduane to mu akesi aduane ni mu de ande ye pressure ensamo ha na nti na ye ya to ye bo ase ne ye de adua ya SK
Obatam Pedro no omodi nanum bi wo bo wachi omfe wo mposo ne nyina begai adua live ka na esi ho no eye edu papa isan said no na eko boost one ka se mi system na be ma obrebo abo adwuma yie se ni ma ekoso wo brebo ho no me de and am say ya she brebo ho specialist nti ye ni me ma ekoso exam ha o na no kwasem se nipa be break tam bomb so asijira ni se ni ma osise ye mu no enko yie srade do so dodo ye mpom kese nipa da se ni ya be wiase mi kwa medwene ho amenti ase aso nim some party ti umpe akasakasa na umpe nkura wo keka untumi na brebo enya dwuma ya wona wo ana fati na ye mu ma se doncho na avede no wada upa asomdwe dia kise wudi asomdwe eno ye asem tiatia bo modi na hwehwe dia ye liwo ke nanum numbi na srade nyina enko na wohonto no kwase ni kof ke na si wo no eye wadru papa na nyese ye wadru keke akoma no ho nsama ekoso wo bu ho nyina da bibia be ye kama enti mesra onwemi ensesi we ye fra o mo caretakers o mo beteke ke mo wasoma jo he umpo we simple obo mode no wa hwehwe adua ya livoke adua ya sk ene kofke na baby bia ye to na duro bia nso obenya bi na oduru hono mo a wo se ma me adua ye ndu papa na wo ne power de aba no obenya ni nyina adua mo wasoma jo Aunty Bea ye wo kwabenya ewo nkra be bi di obefa biara sanse so ofi kwabenya na eba ye wo kwabenya saa na ofi progress ba ye wo kwabenya ye wo kwan ni fifiri pe na no obi se meni mate ni nkasa ma mi so obi se wo power bar stop wasa power wo ti bo modena na kasa besi wo power bar stop kuma senso ye wo kwabenya ye wo yi pote yase dia ya junction tu dia fo putu eja kaya baby a wo fre baby ana wo se mesi wo edua ya junction e wo fi yase e na takra de die ye wa naji estate ye ben ahantaman rura bangeno na mesro ade ya ye fre ne yade e mani paninka etiti nipa emfa somdwe mmefie bo modena na twa namo na fo ne kire mo power specialist herbal hospital ni ye mawdu papa na wo so nto papa fa numbers no yes say dey wa say dey rogu so I'm saying that money to ja 0244 obetumi a WhatsApp ye anasa obey voice note na waka wasem kama e dey send e 0555 79 78 0555 79 to lunch mam yen tensi nwamu na bo no so say 20 Ghana eni Erica ya fa bi ka ho ba wa ya di o entensi megu eni wasiana me ma fans hwe eti e betu san fra on na hwe yesika samson no na ya administrator ye bibia ya ne ko so no was Mr. Eric Ajima no for vote of thanks na MIA yeda onyankopon asibebre ewo mpempen so a ode abedri say your program na ye no so I very successful yeda nyankopon ase yeda yempanyimfo a omrombae na nahema nyame enhira obebre yempanyimfo Reverend Ohene omono asamoa yen papa promise yen regional manager ene mpanyimfo enyina aseda enka munyina afenso no yen trainers yedamose nyame enhira mo ene Akoma pa ene opepa mode ababe tai dwumedie echi na mwankasa ma makoma so ade se ampa mubetimi atreni omo nyame enhira mo na mo nso a mobaye a mobabe sua ade ne nso no onyankopon enhira mo na oma makoma pa ene opepa na montimi emfa nsua yeda Akoma FM staff nyina obia nso ase se mode support
a efe etayechi yɛda mo nyinaa mo ase aseda enka mo nyinaa ɛwɔ Yesu Kristo dimo amen. Yo pacho yesi urefi na osan kofa yenchi anka yama vote of thanks ewie ni de ka yenkasa biom na emom ye yesi ebe pound 12 ye di time so pepe 11:33 ye wi ye eye screening free pacho Clarity Eye Clinic ombehwe ye ni ama yenti mo ha nyina mo ani nya mo ntimi nsua adwuma mo wi a mo nkɔ ne hwɛ mo ani ma mo a mo twam no so ani nya abehwe wani na ohu ento na ye sponsors na ye dwumadi a ye di bia omo boa ye no omo wa ha ye peso omo tu omo fo sima baako mienu seba baako mienu enti ene me de ene mehu ne first na ene me bo ni din first enti me frɛ CEO Mr. Samson Ohene Obin Apia na wotu yemma yufo kakra ai optional efutuo kakra bi we di efumumu but enye hwe yo madam empanifo nso so asi bebre die omaye no eso ani na die meka akyere mi nuanom a omo besua ne se omo nyire omo ho mimi kusua adwuma ebile bi atwam na me de ye adwuma ene me gina ha ya me de eye madwuma eti me hu se obi esua adwuma na ototo nase a na nipa no ne ho ye misre esan se bibie ni hono mo a obayi wo wiase a obetimi agye sika hono mo a oya ebeye yie de ye sesi eye sika ene ye de ye wan sua adwuma na wan ko school a jese wiase na wotimu no wotimu kwa enti misre se minua mo emabaawa moanya Akoma pa a obi na etua ma mo se mo nkosua no mo so monyire mo ho se mo bobo mo ho modin na mo sua ma mfa nkoye agudie enfanye agudie wo de ya agudie a at the end no wa na wo ho ebekire wo me se erade se won ka mo ho na de empanifo enam omonsa so ayen enyinsha ema mu nyina medamase that's papa Mr. Samson Obin Apia CEO Perfect Aluminium Enterprise ye beto nsa so dia friend Reverend Omono Opoku Ajiman CEO Adumu Ventures ye papa de chese na som ye kasa ye ka adebe chia ma ade asam ade asia chibiem wo ho anu etwa surprise snack wo ho anu etwa surprise credit papa ye that's why amen ebali nshira bia wa ha amen na hima won kwaso ebali nshira mo samo wa ha makoma pa na mo nchire a mo dia beta ye chi papa ebali nshira o papa oda ye nyina ya no wa ha amen adwuma me bi wa amen dia me kan nyina le say de ebali ase pembenso a wo dia beduru Akoma FM penimfo management ebali nshira mo Akoma mu nsem penimfo nyame nshira mo awade a ngode asimoni so amoye Bible se wanya mame no wanya monua no wanya mame alunti kakra me kan se mo a muri asimoni nsem adwuma no ebali nyankopon omo nkwa amamo ahoden na onhira mo na de be kan nyina ne se omo moni anina ho amen woni nna ho na mo fa ebuo nso ne ahopopo bia mo kosua adwuma no emma mpanimfo a mo betre mo adwuma no adwuma sua se wa wi antaso a wontumi nyɛ eyan wetaso o eyan wetaso wa wi antaso adwuma sua wontumi nyɛ na mesere wade se omie kwa amamo amen na wa me ahoblase mo ni da ho wa mo odwo na mo fa nsua adwuma no everybody tiasia ni nyina ye tiasi graduation no ye beba bi amen abe hwese ne no mai de be ekoye amen na mo bia so mo hia bia nso no ebani bremu adum ventures e ba so masene everybody nka mo ho everybody nhira mo onyima koma so ade nyina amamo God bless you me ohine yiri akosie dia ya CEO Power Specialist Herbal Hospital. Yama me ono so onyi emu kra ba me pacho betu ye manu fo kakra ma ye ne. Aha. Tie fansembo
enfa no bi yare bia ye obia fa ko ye de wo Kumasi nti me ka Kumasi bia bosom twekwan no so Jasro filling station me kan ya Mrs. Tabehwe banim che say ye kwan so a nti etete ho a yo Aunty Bea me da say na what is power specials na Akoma FM any one your TV so madam wase nyankopon won hyira mo esan say Bible say wanya ma wonua no eno nti me so wanya ma me na samatimi adwene ye nua no monketewa ho na ye manketewa ho na sebe mo befa kwan we so sa kwan so akire wo mo adwuma ne ya meka ne se nyankopon o nhyira mo esan se obi ono mo adwuma no wonya wo behyinya pa na so ho ana de ne kro ne mpo kofa bra no nso kra ewei eni ti se awrade ya na dum na se ne wotini fie mafre no se omra no mehia adwuma se e free na kire se samona mo bo ho kadia na kire se nyankopon wo nhyira mo na monso mo behia adwuma no ne ya me ka ne se obi abon ho ka e kire se wadwene wo ho ena wodu pese wodu si baby eye esanse se wonim bibi kakra bi ya hwe de bia ya na meka sika na eye se fi baby nye se adwuma kakraka na mani pesika o adwuma kakra bi ekita wo no ahofama ene opepa ene se de obesi ase wo ho dene no ena be ma adwuma no etumpon bibia ni wa ketwa bi ensa ene ti se nyame ya adom na se manya sa akwanya pa etiseye na obi fa mo ho ka na monsu adwuma free na mo wia mo mfa nkoba mo bra free mo mfa nkɔhwe mo ho free dia e kire se wo madwene mo ho ene ti mesra mo adwuma na mo ntoto na se enye se oba na na wo mma na kina da bi gina wo na so na hia adwuma na hia ne yie na da ache wo so watimi ya dia ya adwuma yie na wo dia hwe wo mma ene wabusia yada mo asese mutua na mo baaye na mesrenya mese o mie mo adwenem na o ma mo konkan na mutimi hia adwuma ni yie se mo besia makeups mo besia ne ma bebre yanse ya baba mo hia na mo bia yanse ya baba na mo so mo dia ye ne yanse ya ho ayefe na mo komo ni mesrenya mese o ma kankro enimu anim na adwuma no mu hu ni ye empanifo nyankopon o hyira mo pa amen dana abrade hima wan ke bi kra na chese me kra ma nya me so ade kra na wadama osutu maifu kakra me so kakra me kan say eda onyankopon ase Akoma FM makoma pa amanya ya mudi ageda youth ya ye bay samo be kire wo mo ensanu juma so de eya de kese pa se wa wo ye wonsanu adwuma na de akobo bra wonyire mo ho nyankopon obeka mo ho amomotene asua adwuma no akomonim na daakye mu fie edi yie ede nyankopon ase ndamase pa yada munyina mase pacho announcement kitwe bi yapon ye wia trainees ni nyina your forms I be mama sign enti ne ka se monfa mawofo ana se mo guardian na munia emra because obi o na yan committing to something no be ka se we kra hwe enti ne your forms so ho a mu wia mo de monsa e be hyase e na fe so ye trainers no so madaro ma mo so mo be twen na mo so ma sign forms bi e de amaye che se ye ne mo tu anamo se manager le kan se mo be part of Akoma FM family no nti na mo so ma sign e de amaye nti nkai bo kakra e wo ho no ye wia ye betwa pictures e wa ha na refreshment nso e wa ha se ne ye de bi akekan ya no nti ye beton sa e de afre ye nsofo a ye ne no wo fie ha no say Reverend Kwaku Ofori ye de fie ha de friend no Reverend Promise Ofori na wabebo empire na ye wie dwumedi no nti be medase mamenka semo ya ansa na mabompai dwetira eson ewo wiase no kredie eye dwetira eso chen sika dwetire bia se udi ni korea enkanka wo umrem your time na fe di no kura so ma opanyina akohye nase no kredie ba bia de ubeduro no
sika ntimi mfa wonro ho enti mo a mokusua adwuma mesere mo penifo tete ye nyina obetimi aka se dodo no asua adwuma pen memti ya ansa na mbe so Aunty Bea misua mpaboa ye aha enti mesere mo momfa enno emo mabobusuom na momfa nko na nyankopon onhyira mo amen ye mompae yeda wase udin ne di frase ene ye di udin so ekowie woni nyame a se nipa de no ho to so a nanim nwi aseda ye bompae wo Kristo Yesu din mo ye adwumade nyina hye wonsa dwumade a wadi anim ka me de abawie de ka ho bi ahye wonsa ano ne a nipa de beka wa ano ye di Kristo Yesu mogya te ho e wo Kristo Yesu din mo na ye bompae amen. Amen. Yada mu nyina amase enti ye beto nsa e de afre ye station manager mpanyimfo a high table no e be di kan aba begina yen project plaque nenim na ye twa picture e wia na ye ne mo so mo twa picture enti me pamacha o montana se wo ho no ma e ha e na ye di dwumedie no e be sidi aka no mo be hu e wo enframamu TV so mon kwahwe mo ho TV so ne mo ho ba bia ye da mo nyina mase okay enti tacha ye da mase na station manager de obejina ho na hima